nyosem ubenya Sompa di bravo ubenya nina Sompa FM 93.1 Sompa die Ema kefiapa Bono nsia Sompa TV sunia da wase ama wa Johnson ne da so anwumere ana yede eba na yewura Michael Kwe wone nsem trofo adin komo nyina no eye NPP amanyoko na bato ne mu nsem na wosesen abato kre ya honsem yewura Evans Makon e de atodwa se ebaba mbo ene nhyehyɛ ahodo wo abato mu a bibia de nakwa mu na yebekɔ bono epo ye fo ye nuanom Sompa 98.9 omo ne mpanifo bi adin komo afamia ye ene sade nhyehyɛ yesi kɔ wo abato no emu Eda china bato kre ya bono ahenkro sunwaye ehɔ nso wo mo de won hyehyɛ atodwa ne wadwempo de wo mo so sempanimfo enkoye na eda china Global Info Analytics mpanifo nso etiam na tia wo tiam no wo kyɛ sɛ opani bi no bedi nkunim na ɛyɛ hwan a entiamui timamufo a wo Kenya ase wonom nso otiam se Nimon Ghana Gold se bi kwan atete awiwe se kontebe wo mo ka ho bi enti wo mo mra na wo ma mewɛ kwan no afo gosu na yaduru wo man he ya wo gosu na nane mo atena nkunyene na baafo bosom pra ya wodi kan otumfo abetwa hene wone nsem trofo edi nkomo a anwumere yi yede mo asem ebrew Eko bi the National Film Authority mfafo wono makasa mama ya asanto ase eba Ghana mamu a sika be se 60 billion ne akire yede de nyina ehye agudie mu mekire games abusansam no pika ho anwumere ya yesim kunwa no ene eye fiada eye bojaye no Sompa TV so na wo hwe ye live on so a wararo ma obadwane no Facebook live ene YouTube no na watimi de wonsusu no adwenkyere nyina aba hwan na edi nkunim nipa du no hwan ena ekura anwumere yi akwanya no nie ma ye nim komofo wadwen ne wonsusu ye bra me ni atemboko na kire wadwen Sompa 93.1 FM chi no basate yen ka wo Sompa 90.7 ene wo bro apo ye fam kuranza ne mpotamu na wate yen ka e wo Sompa 98.9 Sompa 98.9 anwumere na nakwabana kesse ena afei ajapia apam dada ena no pay e wade a chebe adwumade ne so no ebere bi a twam na wo ya chiame hene e wo Ghana barasebedwa mu ngomasuo opremfo ero no Michael Kwe wode atodwa ya ne nyina no wo kyekire mu pani se nso befa ya emframa edikan nyame ya adom a wo kyera da ekuro adagye ni posokora ene ekuro behu ama bahanso ahu ne nyina no yese NPP amanyoko no enipa du ya wo pese ohim Frank Adema NPP amanyoko no wokosam asonso ama na beka enum na ena no pai e wade a chebe adwumade enso no sentrofo nsem a wode maaye ene se sade niema esitie ne seseni se ade esitie no bibia da kwa mu boko na nyame ya adom so okina no NPP amanyoko no bedi nimu ne nsem a wade man sentrofo ni yenye ya die senya dankwa busia dompofo beye na esese yeye enfan chere kwaba ye constitution e wo Ghana ha 1992 constitution esimu se we a political party utumi nye ni awpe esi you must go by democratic principles upo one yes ha upatu ampuno itmutum you say Ghana say democracy ever mean come here by e fa pem e wa e kai we e be bo afi ye ho se bitu ye no mo afi won ye mo ni se ye talk about Ghana the day before your campaign you area to and next year the campaign no cha ochina the control back wa you dey share we aba say be boa ma asuje aba obia ukwa obe vote ama nipa ba ko pe na afre the electoral commission for a total no we 1 to 5 1 to 5 omuna ombeko election a be final let's say 5 no omuka enkofo e kan ne ma binti no yenso ye share bia e be in fact committee members na ye control party office from 10 o'clock anyway yema aspirants na lote obia wo bibika obia sa hihye bibi chiwa adwo no onti bibi ase no bra ana suma obi no mra na ye ni nkita ebinum bae ebinum so ne kasa o phone so enti ase
aye ne juma obi antimi kampo obi sabre yi te ko akoye conference ko akoye meeting ye ko seminar baby delegate bi atra ni fi na onko tu na ba se ne na dwen eye no se re a bi abe se ebi mo kan se o suru se ye to aba no ebi hu ni a o votu ma na sa nkrofo no se ye ba be kan we ni ye se we mamo ha mo enye problem it means say mo sa ni pe ya penyinfo yi a mo ba kwesi akan no obi anfa ni seal emra na se votu wi a ne kan wi a ye divorce ni na electoral commission for no no be all the best box no ne si ne le ma yi si for dia ko it is a box no plan ko no party for ensa enka umu bi opona ayese obi di control bi aso so bi anye free na Usia wei eye ebere bi atwam na wona ye akyamehene waka na mrasa dwam enwomasuam opemfo Aaron Michael Kwe efiri nne ede kurei adaje ne posokra dom kase ni nyina ani esi osono ene ne nkrofo echesanse edachena ena super delegate conference no wono bokọ no na aja wakwakoyi ni pennum efiri dunum na emu yewra Evans ni makon we director of research eba abato no mu edema wosono ma no a ena odi atodwa se bibia ededa na kwa mu eba bambosem a wo ma yire mu sa akyekede to enu nyina nkamfua enhyehye ahodo nyina so gu akwa mu a eda kyena se tie bia wono beto aba no na wei de wo mde ko siesie won ho na aja waba obobo so mene de to so nan aba beyi tenene na nkasa obekura franka de ama wosono na ne nkasa emu no ena wode to so mpansa ntwerofo enimu se choko eda kyena no wo yo begina saa na wansanso begina na enko na wiye ye behu de wowe aberewa nkunuma ama nkunuma ntimi amfefe. Delegates will meet in all the regional voting centers as well as the party headquarters. We are ready. We've put in charge in terms of security the National Police Service. In terms of the conduct of the exercise is the Electoral Commission. We expect that on Saturday our delegates will do the needful, will comply with the security arrangement put in place, cast their votes at the various centers and return to their respective areas. And then when it is 1 o'clock, the EC will do the honor of opening the ballot, sorting, counting, and then recording to all the candidates the figures that they would have gotten. As we speak, all the ballot papers have reached the regional secretariat of the EC as well as the registers. Aspirants have been given the final voter register. We just finished engagement with them, and so Yewra Evans ne makon penimpa eba enhwehwemu ene de ka ho wabato no mu a wono ene di wono manim wosono de enum ena ate se wo kyerɛkyerɛ nhyehyɛ ahodo ne bambo a wɔn de agu akwan mu ema ɛda kyena abato kɛse a wɔn mokɔto yi na ɛwɔ saa abato ne mu nsɛnsɛm no anso ye nuanom Sompa 98.9 enso so ɛde wɔn ho agimu pa ɛwɔ sunwane ene ne mpɔtam na wɔn ne Yewura David Boache ya wɔno wokɔ bono apoye fam wɔyɛ twɔtwɔfo pani de ma NPP amanyɔko na di nkɔmɔ ensam de wakyekere bebere pa nti sa wo hwɛ TV no so a enipa maako edu ya wo gyina no wo hwɛ wo mfoni ya ma me ya de to so no anya bia hwɛ no a wo bia egyinam Dr. Mahmoud Baumia omampani abedi akyire ogyinam Kennedy wɔhene Japan Alan Kwadwo Kyerɛmanten Yewura Jogate Kwadwo Poku Ensafoa Dr. Obusu Afriye Akoto ena afenso so wone a wokeka ho ade ni monom ene empanifo pi ya ekeka ho na ne nsamu a wode amaye nuanom Sompa 98.9 no enie. Bono East has 34 delegates, but they have had one transfer. That somebody has transferred the votes. In all, nationwide, we have 7 transfers. Ashanti had the highest of 3, then 4 other regions having 1 each. Bono East has 1. We do not have a proxy votes, but we have 1 transfer. So in all, we will be 35 people voting at Kokroko Social Center, Bamri. That is Techiman. National Council took a decision that all the elections must be held at the regional capitals. So ours is being held in Techiman here, Bamri Social Center. All arrangements are set. All our delegates so far are available. We don't have arrangement for any internal security there. Completely, everything is for the police to take over. We are only 34.
and the one person joining us to make us 35. I don't think any of us, because if you look at the category of delegates, all the 17 regional officers, 11 constituency chairmen, 3 members of parliament, 1 surviving founding father, 1 national council rep, and the regional minister. So we don't see anything so special that will make us need a security that will be out of control. Just pleading with the party people that when you get there and you are not a delegate, even if you are a delegate, we have to go by the instructions of the security. As I said, tomorrow we are going there to know how they are going to set up. Yewra David Boache ana yetene kana bro apoye fam twotwofo pane de ma NPP amanyoko no yeda so a ema ye ne yenuanom santwofo no edin komo yama ne bofo ye mantam dunsia nyina edin komo na ye firi bro apoye fam a ma yamese enko emfimfiri mantam ne enko Eric anan ho Eric awade asomdue nkan wo enkan so komna na wapom te sen na me adaro ma ade a chi bi apo esoro ne form te sen NPP abato no na me yadom ochina me da se komna ade aba bepie mu mfimfiri mantam anoma ade a ahobodi bibia atoto dwahwe NDC MPP osono amanyokuo no afemu a na me yadom ochina aba bepie mu mfimfiri mantam hanom a mu akensi no gie towards super delegate conference no aba bepie mu mfimfiri mantam ahinko Cape Siapon ewo hanom UCC ana University of Cape Coast omo bia ya frɛ no quadrajan ahonomo ana omo ehwe na omo etimi ato abano quadrangle ana omo hwe etimi ato abano na bie mo mfifi mantem an padodo a omo hwe adepene ato abano mako eduonum enan 54 eduonum enan ana ato abano na sei na ekyemu no etie ade original executives mako dunso ato abano bi sanso ana original minister yema me Justina Marigo Dasan ono ebeto abano bi sanso ana constituency chairman mako eduonum yensa 23 enso ato abano bi members of parliament fifi manteman ma ade constituencies no wo mu eduonum yensa 23 nemo no MPP for mu no mako du ne sa so ntino MPP omo members of parliament edu no omo so beto abano bi sanso ana original council representative omo ye mienu omo so etubi ana foundation members ana founding members no ififi mantem an no ye ba akopɛ ne sa so ntino ono so ebetubi ntino ana ano no eka ebu a 54 no eno out of national de na omo ejina ato abano national ni padodo omo to abano 208,082 inti enumu no ana 50 manteman dodo a omo he etina to abano eduanan eduonum enna akobna mi twafo ni kakra e dia 50 mantemu a o be pie mu an mai kamia ye se eyemfonyi ana ye de ehwe ato abane dia mu kakra mai ana se apromo kakra mabo no kamia ye se yewura alankojo chamaten afa abane sanso be pie mu 50 mantem titiri ni na hinkura obi abefe bia ene ade a nemfonyi ni de bobo no nti ade a apromo kakra mabo no kamia ye se ahanum ne de akoye alanchamaten mfonyi no ana eno edi ehimi kwa kwabno ebra utietie mpanifo ano na wohwe ekuromu no sɛn na ɛkyena nipa no wɔ kuro no ankasa ahoboa no ebi mu hu sɛ bibi ɛkɔ so kyena anaasɛ bi mu ayi wɔn ne kura sɛ NPP amanyɔkɔ na anya wɔn ade nti wɔn nkɔyɛ na no kwasam ne sɛ oba bepia mu 50 months man nko a dogo na nhye de no mpo ɛsɛ MPP ɔsona amanyɔkɔ no edi dwuma bi saa Nemo no eno enhyeda enye wanwa bebre ni nyina ne se ba bepie mu 50 manteman nko keposa na me eya adom a omo iguso a omo ya aheboa towards fetu afashe ogwa fetu afashe no sanso ana afashe dodo na ewo 50 manteman no na otwe wie ne sa so nti dodo na adwen no ani omoni no akwa akodi afashe no nemo MPP party na nkasa de enya ade a menka se awareness na nkasa ahye da akododo na nhye da mpo ya ebeto aba no he mfonyini bi amasoma aba na hu se party nyoma bia efore UCC bi a ayakwa drango hono mu a obebeto aba no ntina ma awareness ne de ewo fom ye party obusa dodo na nhye da ni mpo ese nyame ya adom a abato bi ewo MPP afemu etodi on 50 mantemanko ani adwuma Eric ana ne yetene nkan yemfiri ho na yenkɔ epoye mantamu na yenkɔfa ye nuabɛ ma kwabena nyaako name
Erade asomdwe nkan wo. Me aka so. Na wapo mu tesan. Yakopon adobode ache. Boyen koma wo na wo si anam wo apoye mantam abato no mu tesan ne ma ekosan. Minua be ma chefo nyina kwaba abepoe mantam no kopon kese kofudua. Na initially na fiase no na panyifo echemi se na kabato ne bekoso kofudua setek. Nanso anyumre ya na mande ba beto epro so echemi se omo yi e de akokofudua cultural center esan se ehonum tutu se eso a omo de ekoho de ma beboa amobia ho atimi atono na abato so atimi ato na aba no se na panyifo de kan de beto adwa no anopa no nkron edukosi donko na abato no ebekoso na obepie mu ewapoye amantem hade a nipa edwotwe ebaako 81 na yehwe anim se eye ochina no omo ye delegators for delegator ochina beto aba no ebi 81 edwotwe baako na yehwe anim na chese eye constituency chairmen bakoma aduasa emiansa no omo nyina ebetu bisa so na mrase bedwafo adunu 25 omo wo no so omo nyina ebetu ebi no chief funding fathers yenu ewa ha ono so omo betu ebi na regional minister ono so eye baako so ono so atimi atubi na odonyamfo oseye bua ne kasa de ma MPP amanyokuru na kasa yemu no elwa babo ntira betudwa achemi se abato ochira de bekoso no eye electoral commission na police for adwuma enya ade a party no empanyifo bia wotwaka bia ewo mu anu nti no pepepele ye ene for fine yo ebetimi akoso a se bi yekoto ewie no obi enkase o yetimi no akami bia ebekoso omu kire ma nei omo hye esempo no bi biara babeto aba no omo mpe esempo no odi bodyguard bia ebedi wachi edi aba uye minister propo na no betime di wachi eye police no bo ho eba ye yodufo no ma obi ani tumi sempo no bedi wachi eti edi aba no sanso ana mo so mo page ma group bia so bia beba ho abebe dede omo say 81 delegates na ko to aba ne de na so uye party bana pese obana behwe bia obetimi aba ne mum no now there are 2-3 say enya ade a abato no oka ho enti me no ka say ni de empanyifo echire ma sabe venue no eye Kofobia cultural center ochina ede omo hwe ni say delegates makoma de wotwe baako 81 ebeba beto aba no ebi mo ene adwuma kwabranya akone ete ne nka ede free epoye mantam ye koye ni mo wonsam fofrom yeda so a ejina wosono amanyoku ene ene ntene ne piankoma edachina wono kwakoyi nipa num afiri edunu mu na mamemfa nko sunwaye ye bono ahenkro ehon so timamufo a wo bi ekasa na wono mo se nyina ne sesesei wo hwe ba bia ne mana pempem adura wo mo se Dr. Degetas Dr. Alhaji Mahmoud Bebo Baumia enya nwanwa se wobetumi ahuri edikan na mo wo huri edikan so a se tie bia yewura alankwayo kiremanten waka ho bi saa na yewura kompre kwa Japan so ejina mu na wo mo ka we nyina no won kyeresa saa nipa miensen na da wakoma so pa se kobasa so no ma no eyi wo mo ama wo maba na adeche wono ma esi hine tu hine no so ekwa akotu mu aba na mpa yeyi mu baako a se tie bia nka beboa wo so no ama break the 8 no etimi aye adwuma na emu na wo mo kasa bia kyeresa sabi de sesei aba betom kura ese nkuta atojam ama ho wisie tufiri no eye sikasema awura abato ho nsem mu wono mu se abane de dodo na eto nkankan wo mo akakra da won ho wo mo topa enya asemwa ne no na wo mo a eka bi ebem na oyeso no mani bidi afutu ama mpanimfo a wo mo kwakoto ba ese eda chena wo mo hweye na obi amfa sika nkodede wo mo ama won san kopopo se kwada so wo chankosi ba bi eni kwanse esie de wo mo hwe ne se eda chena no wo mbeyi wo mo a de wo mo ba na se yi mu ba ko a break the 8 no ebetumi aye adwuma se de wo mo de tudwa ema ye nsankyerofo fa bi no enie Baumia so utimi fa aba no ya de ni beje pa Baumia so onya de beboa ye Kennedy mum nya de eye eza Baumia de ba de nya kura mo aye embo yufu no kura Baumia de nya mo aye se Kennedy nya de e oni alande wonya bi eye Baumia de Baumia binya obema gapa yen say gap ne ketwa say percentage wise kra out of nipa 10 when nya kra you get more than 50% nipa 10 ni now get more than because me nya delegate ba me delegate bi edidi nkoma se me 10 na akasa emu be 8 9 nkofa that's what they are saying. Say they will go for Baumia. Ebinum Ebrina Asama Wokan say from what he has done, nipa 10 man, what he has done for the party and even Ghana, they will go for him. Maybe Kennedy Japan will follow and then Alan Cash. But I the back from Baumia. The police surprise crack Kennedy Japan to me because of enquiries kakra maya. I mean him to say if you are China the first three send will be him say obvious say your friend is Alan Cash, Kennedy Japan and then Baumia no maybe I know say
say mache ja ko koto ibetima be shi ana me ma adwene kire me but me nimpa say ba me be wi no be ma gap kese o ma gap kese e bia the leader dey say o ba no una we boy youth no nteni kwan say o ma youth ni ska na say wato ya adwene no bibia e ntimi ma bibia e ntimi nka ho ase wona say wato ye no no Mr. Vote by the managing vote by ne enye emwo o man no but e koso hwan na be ka timamunika ye ntie authorities say omoka na omusi ano kwan no omna wo say omsori say demonstration on be ye na citizens no ya bo omo ama etu saade na afiri anya saade ne ekoso akatahye entimi mfiri Ghana because most ka wo beto abana ama na me woto abana ma me wie na me bedi usu a ede na wo susu say meye deda bia corruption be koso a wa Africa especially Ghana te say na e kire omo kwakoto aba binum si yetua 5,000 ABC 20,000 ABC 10,000 ABC 5,000 ABC 2,000 enti biza on onya ne he Ghana wonya no wa he enti say ye ma osika ebia anka nipa obetu ama na obetimi abaye adwuma ama mpuntu aba Ghana no sika na ye dia ama wono enti ebetimi asesa wadwe ama wakoto ama wrong person enti eka ye problems aye wo Ghana ye nkoye nim no wono ma wafi wani edidi wasona batuo yachi wabono mantamu na ate se wono mo kasa ebi se o Dr. Baumia it is possible ebetimi aye adwuma ebinu mo se yewura airline wono no se tie bia aduru no so na ebi nso kasa eno no eye yewura akompre kwa Japan all the way na ate se wo mo kyerɛkyerɛ won nsɛm no Global Info Analytics nso edo manu atum ne nyina no eye de nyame yadom akina ebekoso wo NPP amane ko ne tim na Musa Dankwa na yepani pa de ma wo mo ena no pai wade ache bedwumade no so no ono so kyerɛ na adwen e de fa ho. Oh, any day, there's no doubt, but no, any day, we don't have percentages to the super delegate. Yeah, special poll on super delegate because the believe say, numbers no and no so, and only a little kukudam are offer omunya adad anyone kasa, and cheloma be entro into yan higher uncle poll super delegate. Analysis based on what we know and what we understand. Maybe Dr. Mahmoud Baumia first, but I can't say 50% to 60, 70 to 80. I can't tell. It will be in the order Dr. Mahmoud Baumia, followed by Alan Trematin, and at the point, top three. The last two, we believe said it is likely going to be Dr. Afriye Akoto to guard these two clients if Kobnaji at the point, but it's very unlikely. He will get support from the super delegate. Yes, that is unlikely, but we will not be surprised if it is purely on analysis. Among MTT delegates in June, so we use that as a basis. So assuming say the delegate would think the same way as super delegate, then the order is still the same. Say Dr. Mahmoud Baumia, Alan Kennedy, Afriya Kotu, Dugati, and Copenhagen Japan. If you use the MPP delegate as a benchmark. So he's been out of frontline politics. The moment you take a back seat from frontline, you begin to fizzle out. Now I'm not for that you say it ever exists. But those who are in the limelight are always visible and they get attention. And I don't think he's gotten that attention in the last 6 or 8 years. Sympathy, the MSA, even super delegate more. The sympathy is among the general voters, general delegate. And even that, survey in June, he wasn't doing well among ordinary delegates. Alliances are always very important in any election. Even if there's not going to be a round of corner, alliances means that everybody will bring his team to support you. So you get more resources, you get more focus, and the message will be single. Now, if you have others forming an alliance against him, it means they want change. And it's for Dr. Mahmoud to fight his corner and to justify why he should be the flag bearer. Global Info Analytics Panipai Musa Dankwana Yatenenkai. Yefra no so a yanko Kenya se hwidiem kwantempon so e. Timamufo a wo ho na afi emrase badwani a wo asotifin atifin yewura Patrick Bano. Wo mo na abom na wo ka sa asemi se Nimon Ghana Gold. Kama yese na watwe bia alupire kota antu kura no etimi tuba mienu ana miensa eno so nya adwumayefo na de wo mo koma mfoforo so se wo nkoye adwuma wo mo ho se iska okɔpa na wo mo twen edi firi mpɔtamu hɔ nanso akwan a sabio efiri hwidiem Kenya ase atete awie kura na saa akwan yi nso no enhwemo kyerɛ sɛ covid construction na wo mo de hyɛ ne nsa na besinne sika bɛɛ sɛ 70.3 million ɛno wo de kosiri dada no mu a na kyɛ sɛ egudisi house yi mu kura enya de ebekomuo nanso ne nyina mu no kwan no sɛbi aka enya de a wɔn mu yɛ ɛna wo mo de atodwa sɛ saa kwan no kama yese de nam so ema esese nyina ni mo Ghana Gold for aboa kese a wo mo de ka kese de nam so ka ho bi ene ma emo amo na afi tutu ntem enti se wo mo de ama contract
na entimi nwie sabi senisika ana asa ene enu mo Ghana Gold fo anya hwe baba akokora no wo mo sesa ebetimi ayakwan na ma ayeye enti wo mo de tudwa a kire se adaworoma wo mo nso mfa ho nyim bi na kwan no entimi nwie ene nti we no empanimfo a wo mo wo Kenya ase ene na afa emabunu ewo mu bie ena wo mo de samsemi etudwa yewura bano ya ono so emra se badwani ogina mu bie ya wo kasa ena wo de samsemi tudwa based on certificate raised by Kofi Job no ena mo hesu tuaka ene yeses kan mu tuabom so mo tam 95.4 million Ghana cedis ena mo de mark of Job say emeto accounts mo je name mo tuan based on certificate raised by Kofi Job as a contractor ene ye kan saying Nimont engineers no supervisors no omu nyina ya aware said this certificate is genuine we have to pay adwuma baby a waya duru ni kopem say Kofi Job e dey aya adwuma no to almost about 60% of the road or so etina me ko hono mo na say net here and the road minister advice or the man say be ya the various stakeholders in na no nyina no yemfre Nimont na ni Nimont ka na ehwe no kora eden ewomu friends was say enam senti yewura adokofo ye governance relations of friend kwampa because of say as ogu road ministry no anymore say and say am share nye sanity nti no ni meet o mabeya amfa mu ya mra o mfa ma yin nti no akoba so friend best 4 times kwampa no ntimi one nkasa because also on so twentwas no ye nkata asem because sika bia ni ho a ekọ ye kan say road ministry na mu ni nyina no ekọ Kofi Job accounts based on certificate the friend IPCs no it name on the PS can be asabi on the afa wrong place for the right procedure contract be am FMU contract na ye adwuma sabi name on for we engineers so one manager we man manager almost so we IPC we na say deserve say name on for etua no motia sa pepe na tie edisika na name on etua no ena enso kwan ne ye ne tia o mu nyana no sika na motia no ena enso kwae no eye enti message say adofrum nyina moma ye nyina ya dwendwen ho na ya fi adwen ko na ni moni hia say ni mo to be chia ya engage wo na no kore wo mu no o man na di na se scan bi na so mo de so so de o mo che na o mo fa so na enye kwan no na emfiri wo esan say ko Job no super so ye kwan ni say be ni mo ka sa ke say be fa so for redeem akodo ko bank ho no ense kwan na ni nyina so no ni mo mo ya we ena man kwan say onye sa ayi nyina ewom ewa abo ne nyama odigu form ne ade no adofo no sanete em say mayere tenten dodo enokre yewura Patrick Bano eyemra se badwani de ma asutifi etifi abato mpesua no so na ate se wo kyerɛkyerɛ nsemu we eye kwan ya Kofi Job ehye ne nsa ye wo se wo ye na ni montofo so wo matua kakra awie nom ne ye ho ade ne nso kwan no enya nwieye na wonu ma ewo ho ye ahafo development authority and as association eku no ne mrahye bedwani wonu mu hia ya wode sa semitudwa otumfo abetwa hene eye na kwasi bosompra ya odikan wona ye ahafo goso mahene woni ye nua be ma na kwame agyeman wo pambo adinkomo yade yewura betena akunwa no so no mfinsia edunum enie ne sayenti na ekeka no ho na wahwe schools ahodo wo mpotam honom enema wo mu hia akade bi obetimi kɔ na otimi akɔ ya ma wo mo sebe ya ade kyene adesua so betimi akɔso ampa okopie mu ewo dechem yele nyina no ewo esunafo no ewo hafo mantam no mu na bere okopie mu ewo dechem MA basic school no enema pi ena wode kɔ ma wo mo na ye nua be ma na kwame agyemo pambo eka odefo ho enema bi a wode kɔ eye bosome so a ema de wode siesie wo ho ebere a otu kwan any exercise book ni nema bia eka ho pi da no ene yewura ede nsam wei ema wo pambo sanitary pad ya basrese taxi bia wo so biara aban enyin free so se aban ATM ya me sense so bi se taxi bia wo so biara ya basrese aban enyin free so senka dodo a ya pese ya to ede ma school so hwe e school so hwe ne hwe nkwara kura gu ha ya e ka e sale ya de botie no ska me de kwa intima nto dodo intima sre na sre so we dia aban won tie me
na yenyi mfresh ma ya dihye no enye punishment do nyame de punish wo mo e said ye honamu na o ma ho oden no be yie eyie nso a bodu ama ya mema no na eyie ma ye eya duaba o mo hweli ye na ye ya betie di nti president TBD MPC TBD na na mama hene nso ya TBD o mo ba ya sra o mo se o mo nti so mo nti mo ho ban ye na so ye yi abe yi ama ye nyi nti na dua yi abusia yewura amananso ha wasan to aso ya wotre se aban no soso no wonhwe na wonya adwuma bi kakra nukreni da me bedru ha no na yare ho sempa se as a regional capital na me bro no a edichim a wo hene ye go so mo hene ni fa hene na school nkwara tibiase nukreni yare ho sempa yare ho sempa na obi bebusa se aden MP ni ha obi bebusa se aden regional minister ni ha obi bebusa se aden MC ni ha ye obi wa ha na nso MC om chicha no na enuru hada nti se omo tie mi a na se omo nkai se de chem kuro eye go su kuro a eni banimu ya na wo se etumi eye bibi ese osoro boa de oboa no ho ena nya bibia nso na de bia ye betwen sabi sa aban kakra na nanom so yesu betumi aye no wo se etumi ye ye nyina agitum se wo hwe de chem kura na omo be ye kwan no na popo bi da de chem kuro nanim mehwe ma yetu sa popo no nyina firi ho ma obi kan se abaya asase ya nipa betumi asi adan wo so nti emeton sa asase no na sabi me na me yere no me ma nkotra fie mfani o se me de boa de chem krom ene ya etwagu ye eya hafo mantam no kropon o ma hene ye wo honom na kwasibo sompra ya odikan Penimpa wada National Film Authority mfa ano wo my Ghana mu ma me Juliet ya santo asante wo de atodwa se wohwe manyi mu a kama ye sa afi bia $60 million Biden krom sika eno o de ba Ghana de mu na asesa dogo kura gina kira yin huno ena womanyi yetime edidi agora hodo koto so obi tine computer ho na ne sindwa soro wonkom no na agora na odi esanye Tom and Jerry ena wo hwe a se tie bia ye game bi ena wo bo ni nyina no nso ye download online obi phones no wo miamia so na kai bo ne so aben pin wonko hwe no ebi kura na obese phone so chacha bi ena wo bo ne no ena wo chese sade be ne ebenya mu suahunu ne eho ade no wo de atodwo chese ewo sempanimfo mo wani ko ho pa sanse sikapuduo na ekokɔhye mu na wo ka we no enhyamudi ahodo a wo mko yase na o sani bi di man sentwerofo ekyese se ye ka agudi ahodo a wo man yeso ye bɔ ho moden pa na ba bibi man mu a kama yese Ghana kura toso mienu wo no ma di sikapuduo pa ewura sa agudi no mu and also dressing. The best Mahona is you, your best approach in Yamasa, Yankasa, developing Yankasa content. In some commodity, any other things surrounding filmmakers now, you're better than Yasika, you're better than Yasika Chasini, you're better than Chasini, you're better fair, maybe some sounds, you're game, maybe some commodity, not a black sound. A creative platform now, the filmmakers, it do baby, it's just Yama, yes, filmmakers this year. In Koma, yes, filmmakers. Why, yes, filmmakers this year. Baby, yes, filmmakers at home, some common na, some your money, and a Black Sky International Film Festival. Elevate amplify filmmakers. A cafe elevate amplify. Just say, you know, you from the AC platform near the West. In Black Star International Film Festival, a creative platform of filmmakers page now strength at now. Make me a eni awoti ye yoba ya santo Juliet ya wo ye pani a woda National Film Authority ano we wo mo pa Black Star Film Festival no ehontama e won kran na wode tudwa na anso ho a European Union anamusini wo man yi mu wono nso ekasa ye Ichade Razali eno wono nso de tudwa a chese
sɛ wɔhwɛ sɛdeɛ ɛba yagudie no mahodoɔ aburokyire deɛ a yɛatoyɛ deɛ ampenom ne yɛware ne akaka aka nyinaa to aguo na yɛde aborɔfo deɛ n'akyi a ɛno di adanse pefee sɛ ɛba ɛhye ahodoɔ ɛdeda mu ana yɛaka ne nyinaa bom ama ɛnɛ ɛnɛma nyinaa nso ɛdeda n'akwan mu ɛno nso deɛ wɔde too yɛn nsɛntwerɛfoɔ anim ni. As you know, the European Union is very big when it comes to education, it's very big when it comes to job creation, it's very big when it comes to culture, and it happens that movie and cinema is at the crossroad of all those ventures. We are supporting Ghanaian, African, and European movies together because this festival is not only about Ghanaian movies, it is an opportunity to create bound crossover with African countries, with European countries, and we are proudly supporting that because the theme of this festival is the tech industry, and we have supported, as the European Union, the first ever 3D animation movie in Accra a few weeks ago, and this is very logical for us to support this edition of the BC Festival. So, culture, job creation, wifeless. Ichad Razalia, wono na eba Europe amano wa munkambo muko si wo na mu wo ma Ghana mu wo kyese ho amamre ne amane na fi enwuma bie de wono mfa ni agrokra nti ebra so nsa Ghana nso yebema ye de ehia yen abusanya kwanya ni mu won sanfoforo mu na dwumadie bi koso wo enkranman tam no mu ne nyina no yese kwan pa yebetumi afa so na yaharawa ene ye brebo ne sekobase bia ba ko ho techema na se bia me kwabana kase medie na ho atechema na obi pese bia otu ne de ma me a kwan yebefa so yebetumi atuni de foforo asi no ne nyina no ho komodie ene koso ewo enkramantam mu na ne mo ena Dr. Ahmed Abdallah wono de nsamato dwa na wo tere se abibrem ha se no hwa bibiman pa amai mienu pa na timi ye saa de ne ye watena ya yetimi ye saa de no ba ko eye Egypt eno achi South Africa man no nsamu a ode man samtwerefo ni. In Abidjan, we created a unit for liver transplantation in Abidjan, and we performed actually first case of liver transplantation was successful one. That's why today it was the discussion of the history of liver transplantation. Actually, only two countries performing liver transplantation, having a program for liver transplantation: South Africa and Egypt. But Africa in general, all the continent, all the countries have a lot of cases in need for liver transplantation for radical treatment. And I think if we have 5 regions in Africa, at least every region must have a center doing liver transplantation to do this complex procedure and helping a lot of patients, pediatric and adults in need for this highly complicated surgery. Problems in Africa. But if we think about the problems, and we have a lot of problems concerning the finance, a lot of problems concerning the training, the centers for doing it, and if we consider political issues in some countries, we will never move forward one step. The best way in this condition is to solve the problem one by one, to have the passion to do the operation, to have a local team highly motivated to do it, and we have a lot of direct and indirect benefit from launching such a program. All the doctors, they will do all other operation of hepatobiliary. Abusia Dr. Abdallah ana yetenen kan wo yobia dwumadina se no obepie mu wo honum abusia na ne ye tie no e kire sese wo de wani kire mu ewo sunwane a ye kenkan kase ya no na ensami firi ho ba wo se ma me kenkan kakra na me mfamfamu emfa emaw na hu sade ye niema esitie wo se the Electoral Commission of Ghana Accra has confirmed that Sunyani East constituency of the New Patriotic Party is excluded from the participating in the superdelegate election for Bono region. Name yadumo a wochena. De nyia ewo mu enese owura bi efa nse Frank Musa Damtal. Wono Sunyani East constituency chairman ena yesusu sa wode injunction akoto aba no so. Enti ehu asem eno no Sunyani ho anom so no. Yewura ya wono ye chairman edema NPP amanyoko no. Kwame Bafo mobeka ya nsɛmpi aba de afa no ho na krata nso aba bonten na wɔno so kyerɛ sɛ wɔtai Kennedy akompreko Japan achi wei ɛyɛ nsɛm a ɛno so ɛba yeguso a ya yedi akyerɛ nti de bɛfiri ma ba bia so no anwumere yi yɛ de bɛbram nti yɛnko yɛ ne mu nsɛm foforo mu mransa yɛkɔ yɛ nim de a ɛne yɛwura manse South abato mpɛsua no so na ɛhɔ ɛna gold line
company womo ene tu fon agudie e won potem ho kura lances ye ya womo didi edwuma na womo de atodwa se womo ankasa afa ato homene so na brofo kwansini mienu akiriponum wonoma de wombotom sika eyo de aboa se de beye na ahyen na kobadie ebetimi edi dwuma e won potem ho na panimpa wodakoyi ano yewura Emmanuel Ababio ene ode tudwa chese na no ese woni ense o ka kire womo agusu ye adwuma empotem ho no kuayo na womo ye ne kese won behwe abro puso be mfinhye aduoso kwadu wotwe woso no niema na nsu eto de chedi frefo mu ba nyame nko a na age womo ade won ho gimu bi eje abrewa ede ne ko eno na ahye womo kutupa se ewo se kwan no womo yo se de beye na niema betimi akoyie na nsanso bi ewo ho kra eboa ma wotimedi mfudie firi ahaban mu de bafie eno nso kra tete asai na ni nyina wonoma ayo de aka ho na adoma boa ama ahyan kobadie nso atimi adidwuma na wonoma ebekwa ahaban mu nso nneoma atimi abadwa ma wo mu nso anya bi de abo ho bra. And the company owner, the founder, even the road is better than some of the roads we have here. And I live in this community for the past 16 years. And I know 99% of the indigenous over here walk on this farm road. During the rain season, I myself took an example to do investigation. I know Ghana is a good producing country, but I can tell you, it's a good producing country is just on the map. It doesn't reflect the poor people over here. So we, as a revolutionaries, economic revolutionaries, come from America to Ghana. We come to the need of the poor man, the poor people, the farmers. So we are taking this matter in our own problem, be with them, listen to them, feel their pain, and help to solve their problem. So it is very important. This road has to be constructed so they will have free flow of the movement. And also nearness to their cocoa farm. Last week we saw some old lady, about 75 to 80 years, crossing this road, and it was raining. It took us, the employees of Go Line, to save this woman. Now, we cannot let this one happen again. That's why I took it as a private owner of the mining company, a Ghanaian. It is time we don't depend on the government. Government have too much on their plate. So we individuals, we do our best to support the government, to support the community, so that a better days ahead. We cancer echo apona pon kwan na yewura Emmanuel de tudwa echese wo mo eba ba yobrofo kwansini mienu ene akiripo enumbrofo edu wo we American France na hwa ye din no se yetwi a ka beti dede ene ensembo wa akiri ewie no anso ho na bankra che wo ho honorable Clement Opoku ede nani so ema ekue se wonoma ye de bi nye bi da se wo mo anya sa ni so ade hunu no eye de abo akuro no. Yes, so first of all, let me say a very big thank you to the Chief Executive of Gold Line Mining Company Limited and the entire staff of Gold Line for heeding to our call, our numerous calls, because you know, when you come to Amasia South District, the major problem is bad road network connecting other communities, and so whenever it gets to the raining season, not only raining season, I mean raining season or dry season, we still find it difficult even reaching our farms and our various destinations. So as part of the corporate social responsibility as a company, they have also decided to heed to our call and construct 8 bridges in the Apunapon Wahaso community, for which they operate. They operate within that community, so it's as part of their corporate social responsibility to construct 8 bridges and do some drain work for us and do reshipping as well. Eni awoti ye ya bankrache Honorable Clement Opoku yo wo amanse abato empesua no so wasante mantanyimu ewi atimamufo ewo ho enso eboje so kire wo mo ni so de ma Gold Line Mining Company adwuma kese a wo mo ye de aboa wo mo mana manga e gana se bo o she so ba ya mine ngo pon shira no amana ko mo no yere onto ohunu mo no ye kwan mai e bre sisi agora bor moto nku ko e kuku akafu ne na kafu na yango pon kan ko so ba ya kwan mai e pon pa se yango pon jana chima na yere on ye kwan mai e bre ha de e bre ngasa mama ba mu nitua nso to se a mama wo kura so bia dimba so ku fo maka nso nja nte na committee for the papa ida wurma so mo ya kwan mai ani mai na hwe se o ma boye ahuni mabo amaye aye kwan mai yeni bo afo ba bia to be kuma mba to ni fanzo mba an se pe wor se bia no nto nda wurma mba ya o ka se sane te ha de bre afri ha kwan de ni ano anam to yeni bo afo di kwan ye
Eni a wote ye timamufo a wonom wo kansere aponapon ye wo amanse anafo abato mpehua no so asantemantam mu na wo mo kire woni so edema Gold Line Mining Company adwuma kese a wo be ye de ama wo mo ye gyina so na ya tonkreta woni yaba ye ba nsempia ka kira ye be so so anwumre de ama mo 21st clinic yes sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert What dom ama afei na wo hwehwe do oh medofopa ntawantawa bi wo wo ne odofo ntemu ana oh odo somimo oh jai sonim se medopa Jumedie ibawa kwemu yawada na jubia efri nundu dikosi dumienu ewo Sompa 93.1 FM kaise eye odo somimo Mecha wotaki tawo abusia yada wasena yama wakwaba ye kwa yanimu wo ensamfo from dwumade bi koso ewo epoye mantam na nyina na yesa de behwe na akyerɛkyerɛ adwuma no maburu ye wo mu no omanya anika ene anigye pa no otimi akyerɛ de ne yie ekoso ewo epoye mantam nat ene tintim sa dwumade no chairman edema National Youth Committee edema Ghana National Association of Teachers era ene de sa ansem we atudwa na ne nyina mu ososabra na semtwerofo busa na sem ba ko mienu miensa bi no no se o epoye mantamu chairman edema nat on ejina hontimo nko ne nchena asem bi wo hono mu a yawesa de ahena no ampa wo maye ko owura Patrick Boys ho se ne nyina no o ma no tofua emfa nkyere yen August Bosme da proso dumi no da internationally United Nations e dey ato onom se yen fan celebrity mabunu na yen ayewo the teaching profession Ghana National Association of Teachers your 5-year development planner and the youth committee proposes as part of the celebration adopted Saturday 12 August every year now fan celebrating the youth within the teaching profession and within the Ghana National Association of Teachers now and then you did lunch day now the can say when we talk about the youth over the years the youth is for the future or the future belongs to the youth and we live in the deception I said nada krebi we ayewura Patrick Boyson ana yetenika poye mantamu dwamtane de ma nat na we ye no ana ne nua ya no so ye dwamtane de ma National Youth Committee yewura Prosper Techinso ana sem we jansam twerefo kwan important launching the National Youth Day gives an opportunity to celebrate and mainstream young people's voices, actions and inactions, initiatives as well as their meaningful, universal and equitable engagement. The theme for today, empowering the young teacher, the future of the teaching profession. NAT as an organization has outlined many initiatives and interventions to ensure quality education that will prepare the youth for future opportunities. It is always good and acceptable to continually strategize and equip our youth with new dose of knowledge, skills that will enable them excel at management levels in the association and the professional level. Nat chairman ewo epoye mantam yewura Prosper Tachina yetenenken mamemfa nko atoye atifi mantan no mu ehonso yeko biaboso mansimu abrokofe
ɛhɔ nkra no kyɛ sɛ sabi China fo ɛwɔ hɔ a wani nketenkete asɛ empire nsiye bi na galamse a Ghana mampani ɛswa ho ko sɛ yentu ase yakura no wɔn de aguso yɔ ɛnam saa yɛ so ma bodyguard a ɛbɔ saa China fo bi ho ban akɔ tutuo ɛde aka nipa miɛnsa baako de atinananom wɔn sɛ do ama mienu aka nso wɔn pɛ wɔn kwa ɛwɔ sahwi asafo ayɛ asabea St Joseph hɔ na ne nyinaa mu no abrampo kwa yɛ bo a ɛne betimi aboyɛ mu ɛde afiri hɔ Kwame ote yanka anwumere maadwoe medu so me abema na dia na ekoso esi san boye nkyere mu me abema we de ma me pa kwa so enchia sompa ahwefo ne atefo nyina sesi sesi aboko se yekuro bi a eno ja aboso mansi matoye atifi emanto etuma tipa wonum eye ho se yekuro adwuma uri eno fiwa eye galamse so ebe beti atifi eye papa wata mpotembo eno enam so amatina bofo won ma no ti di omuta se nyina dia ma kene tona omi galamse e wata mpotembo enti edru eye okoda de beti ya wona eye breaking day e de master Chinese food to monko adwuma enti omo fete no mutumi ja de matima mufuo no mutumi akwa petika kakra om de aba be hia busia enti enrochi ena abo ade adom nipa miensa e kwa pete no so mko koyi adwuma kakra no mutika aba be hia busia enti omudro no ena omko to eye Chinese food mienu e fe bodyguards mienu ena mka che eye Chinese food ne se on fete me adwuma kakra ho ena fete for ma won mka so mko ye adwuma na bodyguards mienu ka che won mo se omo tiase ne omo tiase china e mo mbe ye so adwuma e wo omo kifie da mrenti entime antefu ena mo pusi tip ni ma eye bodyguards ba ko tini pa no mo de yi papa e pumo otu e ma ya ba te ben kwa ma do fwa oye visa no edu wa twede omo amamo a oto na nanom e wo ensie do na mienu na aka no won mo dika de bi ko ko temu e wo eye specific hospital na so antentam ena yeta e boa mo so mo ko ko St. John Hospital a no specific asapo no mo se to meet ajomo onfam se me kete de omo emergency a doctor so mo St. John Hospital o se to meet me ajomo kwa ba pata se bobiem kuni a we na ko so na customer simo o atoye atifi emantemo Kwame na breaking day no duru ho a emra kwan mu no ye makwan ma obi atimi kɔ ekɔ ye korikori kakradi nyasa shabe pe to me ya bema enti sa no kasa no na wo mo ntintina enam so ma we kosi ya na eba ne sen we dey omo she ba o be ye 2 years ni e doing that to be ano e yet me ofu to bi ko ho ma kwa ko test kakra na ye hu de ba ya eye na no eye okudei eye abranti so antia ba be ye adwuma e wo tampo temu a e na akoma ta gamante etinya tutu ani abo lante ni seminia enti sese no saafo no de otutuo no ye nya na so ne panchi ana se ye jama one nam ho ni omo ye na tino it's incident this year no omo de gani kopi mu o te shi kopi kum as the hospital enti omo jina ho e no mo mu se e ya branch e ba e na police for omo de omo china ti de owo gabo to police station jo kwa me ne afo ni di akire na da ache kasa ebom ye besa ba wonchen bi oni abeje de ekoso me so da si papa me ni abe Orempon kwa ebo a ene to enkra edi free sehwi atifi efa ho mekire Western North Mantanum edema Sompa kase anwumere yare bi gigewa 21st clinic mesra wo de tienie ade ba ko hapa ne se wakotena wona otoso saa na ebra so se wo se wo sori kofi na wo sori waka akunwa ne mu ade se ha adwen ye pa ne sa ye nti na 21st clinic se ewiye mremu de obia edwan to na fi se wono na yaso na hwe wono ya gia tum na obia hunu sampa wona ewokurum abusua efri se sade obia age na tum se ampa wonimu adwuma no obi mfa ne sciatica yare enko ensamfa yare no emafie obia wonim 21st clinic bia no erim sa asema mekan eye no kure turodo no kwasam Kristo pa ena me ka kire wo kire se yare na so usisi achi se da wo hwe mfoni na da so no a na efa woto na efa wosirem na ehwan ekofo mo afa wanantu hosi fom no enyawo ebekun ni din de ye fa no sciatica na wo yanim guase yare papa wa hwe yi a eda wo behia wo ferefo bi no na sa yare no ebechew ne sa ye nti wo pese ye hwe wo mogya mu wontiri mu nkase mu na ye wo massage papa bi na hunu de ekwade a eye 21st clinic abusua de tie de se ya to apete ye nkorabata no doso wi asafa na nyina Ghana ha se de ba bia ya wonam bia no mantam no
bese dunsia no de edunum de yafa e de aboye bo kuma se hwa overseas janse ho no ye ben Alpha Radio ye wo ho wo ase cancer quarters ho called janse ho no mo anso so ye wo ho ya ye adwuma enkramantam dome market ho 21st clinic e wo ho sunwane nkranza e na tachimai for 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic yene sciatica expert no ankasa mesrawo anwumre de Friday no an ya sase no mesrawo Saturday no so de be yeda e sase de free ene anwumre ya nti giragiram na fa ho satenten ne lazy pa ne miam na gi miso ene 5G ni bi egu ka boot eno ano no okwa oba no duru fia yibima no yima wona otifie ho nyina na yibima nkola no so eno ano no bibia be yedin mesrawo se woton drinks na wonton miso ne 5G ni bi ahwe so hwe fom na o client no o pam mu nyina efi se miso no yo mumienu mango de ya afrafra ne ade jagwo papa na wunya 5G ni bi so dia mesrawo manager Daniel ewo 21st clinic honum ehwa overseas so be kind supermarket sister say wan so ewa bawa sport anomanye ha ya post office ya anomanye PNC Ventures so anomanye taxi station honum a ene charity hospital junction honum a hope ne bo na Sachi Enterprise so asafo abenchi ya ne VIP car park no ana di ehwa ne mu kwaku chere so ewo kofodua poye mantam uduru ho a ubanya bi na bebia onam bia so no wanya bi ato eno ano no say wo friend number ye guase 0246 270 221 0246 270 221 enwumere mesrew koko ema koko nyi woni padua no moso na nye koko na ewo ema sisi ade anye wo moso na onye nyo na ewo ema ayamtim da bia wo da hodin aso owu ayamtim wo efi so nya kwasa gya na bia no so ase ye no wo mai wo be ko na dem ho nyina afo anse ne pipe na apai fife na afiri ne sa ne yamutie tim nyagoro ya de aba ya tese wunya bia na wunya adom nso obetumi atukwa akọ ba bia ya opese wokọ ayamtim no bekọ koko no bekọ na sisi ya de no so akọ nti ya de ne nam a na me agya nyame oba nyame sonson konkron ya de no so no mo ani wo hawo ne amane bia ani akire sisi ya de no a priko a wo ne metifo eko madam prisu na membra na wo ne eko na wudi atam saa no ehu hia yare na wo yare koko no bekọ koko nti anadwo obi be kwanya ko na sum ade kururu sa obeka sin kura na ba wodem koko na ma obi kwan sa dani heba Mr Heba pedang ne Colinak misraw number ne good TV so no fresesia na ye ninkomo 3A Heba Center na de koko master no ankasa bedwa so a eyi adwuma senkonya 0546 107 107 0546 107 107 Aponche so se ohia na yere Johnson wo de nani na kire soro a woka e kire se de obeka se odonye de no nyame mfa no nkwa chiri odo somimu eyedwumadi a yawada bia efiri ebobo so mene de to sonson yawada edikan ye de somo ewo sompa fidie mu ha ene ntia na watie bi onua ebia na afi na abebudo ana se okon ado se de ebinum di do e de kire wo se de nyame esi do wiase ama akon adodo a ene ya na watie dwumadi ni bi ebia na wonso do no atete awie se kontebe misre wada bomodin se obetie dwumadi no na adoma boa asiesie ni ye afi na ahwedo a na watie bi na yadoma ahwehwe do papa e de asommo wo de asenso yesiesie ni ye ama asa aka bomu bio na ka bomu nso a fidua epono kase obeforo so enti ana wahye ne nso saa unyate odo somimu a enondu brem ekose dumienu ebebo saa bre na mofra ni nyina da na fe ye odo ho adwuma enti bomodin se ya woda bia efiri bosome enkono ne de etosonson ede kro nondu kosi dumienu no onso obetie bie ene otimi tie bia menim sansam ne de wate pi se woka asi ahene na atu ahenefo no ho a eda chena unim ba bia wadwen esi na okokuromoti nso ode kwa kotua kansa enye duru da fie da bia no nan ekoise no nsia bebo no wonum a enem yewura kompre kwa Japan asen central mra hye badwani won betena ase ebe ne honsempa de kirada sa wonum nte da na wo mu hui se enema hodo bi ho a on na ayo ene nti eno nso enye duru da fie da bia Sompa 93.1 Fikasiem Kumase esa topeten ewo Sompa 90.7 Enkransa ne na afa Bono East Mantemu na fe esa kwa Sompa 98.9 ye no nso wo Bono Mantemu ni nyina obenya sansempa bi etie na wate ne ye Universal Natural Health Clinic wo mo na afri yade be ne tew so ya akọ a wo munya no aduro mfa mawo ye ye won hwehwemu mapa na fe ba bia ye de ne hunta nyina hunta hunufo
wɔn ahunu na afei yɛde nnupa aka sciatica ka ho enwodwe ebia na ahonamu nyinaa na ɛyɛ ɔyɛ wobɛsɛ me pains nyinaa yɛ me ya wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu a Universal Natural Health Care Clinic for ɛne betumi aboa wɔ atonso S-line ya wɔbɛn bo nso mu hɔ a 0556 224 102 ahoma betumi apusu na wɔn bɛgye so ɛne no anwumere owura asante yɛ boa Benedict na ɔyɛsamufoɔ pani nana yɛ aboa ma Libia Burger akosua somua kuku a akosua jewa kɔdeɛ Mrs no sof maami primani maami ya Grace Kelvin systematic ɛna afei so yima ɛne abusuafo nyina ɛne boa yɛ anwumere yi wohwɛ bi ana ne Samuel ɛwɔ kunsu kɔdwokrom ɛna ɔsɛ lanchamanti nie NPP nie na piaga wɔse number 10 de Dr. Mahmoud Bamia obetwa pass ne simple style bia bi piaga na kasai ɛno achi mame ya pia so kakra na nhwɛ sɛ yɛnhwɛ sɛ betimi de we aso so a sɛ John Boso so na wɔse ɛkyerɛ de ampa yɛ bedwa wagya ebo ɛgya no anya baba bedu sɛ mbetimi abreki 8 no nipa no mu amoko yi no ɛno de ɛyɛ mo amasɛm a ɔno na ɛka ne sɛ abena enso nyame yɛ ka so na sɛ Dr. Mahmoud Bamia bɛba kwan bia so no na bɛdi nkunim ɛde ma MPP amanyoko nyame yɛ adom a wɔkyena ɔna ɛka ne sɛ abena enso nyame yɛ ɛwɔ kasoa ɔno na kasai hwan die biom na edio Amisco Spelele ewo kasoa de mamemfa opon oguso besman na so ma yina yadwo Sompa news anwumere asante achim tokwai edampa yese bia meka kire mu ededam ho ye pagyadam mu nkoso a na mommo adwuma no na Francis Isa Alhassan oso ma yina yadwo na Kenya se number 1 mo kwan no de enyo Alhassan kwan nyanyanyanyanyanya Kof Job ya mo nchia no ma mo se kwamra kese se o chia no na we so ne dia wo kani mame yakɔ nim kakra mamhwɛ abusia ya ne fancy ya fancy na anwumere na kwabena kese ɛna afei ɛgya pia apam dada wo de ko Facebook o YouTube ne baabi no ma ne tu no a enkomo no ne yaka akyire nyinaa wonsa ɛbɛka yɛ sɔde na afei asɛmpa mo asɛmpa nipa ne pa asɛm wo mo de dwumadie no asɔmo ɛna tie bi na hwɛ bi na nepa ɛbɔ wa akwan mu Onitin bi epue opue ya wampue ni kwao odi eniji ani nkwanhye abrabo mu afutu Onitin bi epue opue ya wampue ni kwao odi eniji ani nkwanhye abrabo mu afutu Nyamsumu ni daso ade ni dia bro ni panyina